Dimentese dimo amamwasem dimo ebusuya mama wakwa aba efa ombra emergency Ghana TV eso enne asema aba be ka mensa wofidiem ha se ni de chesa wosen kura gume medwe ho a menti ase na menti ni mpani nsem se bi kura da ewo mi wiase a me bae so obo ade no obo be ma na obo ba eka ne ho ma ne sese ne ho keka no wada ne mo yeku na se bibi nkoyi a onko ba ne honom na chese waye bibia wasiese bibia kama e de ama no no onko ginani wo honom abrantie bi aba bepie mu ase ono de ose obo ade no niama oyeye na enso nani ni ono pe no wanya nka ho nti ono ansa e decide ni ope ewiase mu ma nyina wen obie ni hono ma ne kondo no sa emwa na omo de omo ho ye na kono nti ono omo no ne omo behia obe form na be ma echese de wi a wasifa aye na bra botantan no awreko enne wahunu ne ho wanya ne ho bibi fa na ni ase nto de na asemi aba bedan of Ankoana se ne efa na ni ase ne ofem no omoa na afutuo biara ewo honom no onfa ma ne nuanom nkaye omo so ahye sa ne ama we yase afen so ne awofemu na tese oje ne ho engine no omomoa no ntumi mfiri mu mfi sa asem yakwa ya rehoseb na ne abrante di tudwan emu owrem nsem wo mu pa ye nsem mere yenko ne yenkonkotie ne eba ye de bietu ye hofo e de bietu afofro nso efo yenko hwe video no bra chastity. Patron. Also, there's the state of refraining characteristics from extramarital or from sexual intercourse. Patron. Okay, no need chill. Now, Patron, and more na nini eneda anabedie. Emma mankansa. Bedie. Bedie nkwa. Patron. Tia ponchino so musa no kembe. Patron. Meso no bi o ntiam kase o tiam kakra bi ba akopɛ na no ano ntiam bi o de atwam patwa eno so na we brush no na se patwa ende ewura wa bo asemni eni odwade ayesa ro nkasa kra patwa da bi odwande onsu Nana ya nantwie. Mpacho dabi. Na da na onya nantwie no omoda. Mpacho obi na chichiri ni nantwie. Oje se no fa hin. O chichiri no bebe ya wono mo fie na yewum no mo atwa wora afa ho. Ene light pole ginam na o chichiri on light pole no. Na da na utimi fa light pole no ho. Eko ofro wo. Mpacho dabi. Mimi tifie hobi nti mi pie mi tware light pole na me so na bodua no ana me de mini light pole nti e ban sa na honden san ana me ne dai emmo no awono omo dai no ebra omo ewo ye no exercise bi eba wonu mu ebi wa kana so se dipa so na hwene se nipa hwene ana omo anwo pacho da bi adan kronkron na mi hu so we ba wo ye ma hu sunsun bi asa ofa tinia na wo ye uno wadwene ho pacho na enye se mepe mitimi sha mi ho bo se menye ba dia be kina masan akoye me sha mi ho bo anso stella mintumi njai enti mponche sei ena so be ka no mo ada mponche na me ka be miensa ponche 3 pacho ena enwan so bien de mintumi nkan edoso pacho nantwie de ba ko na akụkọ nso akụkọ so mintumi nkan na akụkọ ofa bi ma ne wuda pacho dabi na eba se ofa ri na eja anu a pacho ya o yemre seveni na nkono nso adan kon dia bibi anja no Lawson FM fema odada ebe na oso pacho efuro na totan bia meda mitumi sum da ye se bia na mino bia de bi o meson da ye se bia mino bia enda ye so na me ho asane me bi so meson da ye se me ho asane me na mani atete
Pacho uni nipa ehia nada. Pacho an. Adenti de nipa de ho na umpenna sebe udi mu asem za. Pacho no misi su nyina na me nyamba asem. Kwapim sem ko duru JHS2. Me mpe obada. Ba me share sa de na ase no a me wie JSS no JHS no. Ena me ne mba mienu dae. Edin su so so bia prewana. Mpacho an. Mpacho e ba ne sa no. Efuro me kafra me kwa ajanan a me wie ne nso fufuo bi firi me ben ma mu. Me machinia makwa hospital sa omuntumi nso ano me kwa mo ya me test ya mo si minni how bia ni ho nso still akwa na eda so kwaso ma tonduro so sa Jacqueline Lawson TV or Multi TV the code and so obetimi ahwe edwumedi ayedi omo a the comment be nyina ra ho pa you be ask me sad ti kwa jana so ani ohunu nye mpacho dabi o mema sam to say mpacho eba ne sa no me be ma no so ate amana kit bi sa mpacho me amusom kura na me wira ho eba ne sa so nensen so mensan nye bi meja be 6 to 7 months indie hey any say uja e kura nche mpacho enche nemu me maja say no endi 1 week na otwe baako abra me kwa aja na mu a me hu se nso fufu na firi mbe ma mu said na otwe be so me a Sunday me da e wo se me sor bia na me ho ase me so me hu se bia me na simasi na da e mani betete na me ho sane me na ma sore e ba na sa me ntumi nda bio enti se kafro eba utrim se one moano kodi se adwuma eti se no a ya na adwen be de ba utrim papa me kwa enya ba mi musa me nkwa de a se de tie bia se ba bia abo no wo bia ro kwan bia so me force awura be bia o hye bia o se me force awura because odwan no na obi na abobo ne dwan buo o de krado tum ba na chance no soro tokuru na eda ho no na makwafa ho awura de bia meda kura no meda ntem kura na anajo 1 e wo se mani tete meda anajo 1 e wo se mani tete yeso a agise na me papa so mpini ma yempie nti ono odadan furo na so ya dadan furo nti mi sora me tete na ma biepu na ma sena tumboko na ma pie obi anhu se ma pie mi koye wi a na ma sen abeda okoye wi a oba na udware mpacho an pacho kafra wadwene ye pacho ma adwene ye sa pacho an pacho an edura bi aya na wadwene no ehyew kakra mem pacho dabi ko wasma okay I am ngonwa fi se sa se mo bi abeto so obi a odwa no ba ko bi na bi a okoyo ma no ba wo de wa fa akokọ afa adanko wa fa dwan afa ponche asa de aba master no ankaza so nantwie unim se mo no bebre ho mu kura honhom hello father unim se mo no bebre kura honhom pacho mini na wako baabi akwaje mo bi enana ye ka cho sesa bi unya abo bi ene ne na anase we de wa watenka sole a pacho dabi me ano efe mi chiri hospital na stella na meti se omo kan radio so mo tonton duro no mo na so na sere musika na me huni se saa so na esi ha me na me nipa mienu so ada no ntumi se saa bia me na ama me nsonson so anase nipa mienu na me no mo dae na ma me saa ha no nti na me gi ni se ahunhumu ha nti ewoma na me de ko osofibu oba me de ko ho man kyerɛkyerɛ no musa bia owe moa me ne mboa si ada na se bia my masturbation si me ko me ka kyerɛ nse
say no me be man a woman me quote ajane akafra na nso be ma nso fufuo bi free ama me be man afon ya kit nti me ba no ha me hiamboa me pese oboa me eno obi sam me call hospital no ya me test ahun se bibia no enem se me se ya me test bia mo se mini how bia ni mi so eno ma me aduro eno ma me tu 15 million 1005 eno o ma me aduro se me no na de ha me bia ni nyina be firi mi so me be no ma aduro minum duru ba bi e da bi me da wa na me be ma no pejae ene peja gina so che ejina so che ya de chin ya kafra me kwa ajane na nso fufu na firi nso firi na sanaba na me be ma na sana to fam ente se obema na wu mpacho enwu ye na emu odin pacho munya dini mu mremremremre kit bi pacho endru min san we Mr. Producer ye na konya ni ye na eko merry go round konya no ko asem na ye nua no ka no adofo no ahometi ye pa o sebe empenisi se nya obi bi ni asorobo a ofiri soro ebehwefem a enkan na ye mfa ne se krachi woye ye nua woye ye ba woye ye ofase a enka hawa okomu yi enka edie pa enanka ye beye Tese ube mana ye kete mpacho first dia naso mpacho tama mi na me nya hwe dia na me ne dan fofo kura fie kura ya hwa na ye mbema na ye ofie na mbema nko a mi no mu nya ye na pepepe o ma mo chen kura mu hu mi o mutimi ka o mo so wo obema so no mu di mi rof kura na me se me mpesa na be mane tem mpacho se mu afenti mpacho so atia se kura se kura nduru mi nsamba we kura asemni na bra na udi sa bone na unim se susu so bi wa akire mpacho na minim sa na ba wi aso on se dipa ene aboa dapen mpacho dabi na pese o set record say unko ani nipa ye hwese oni aboa da na me mpacho na enim ba metim eba ni sa na o kire mi o me betra ye na eba ni sa me nsan pe nipa biom oba de because na me mpemba nti eba ni sa no mba metim kura sa me nkope oba na jesa mo afa no ayo desne nipa mpacho emo na ofro wo no nyina de pa na ofili e ba mpacho odwan wa boa adofro de mienko nkomo sima kakra bi mbra na yensai emeto aso eduru ba bi a ensem bi sei ba ya na yekofi kura intimi na o nsem bi ba sa yekofi kura intimi na efise se wotete nsem bi sei na nyame ampata eye eno me kese papa abantie fe kama won de waye na adwen se sebi nyankopon ese nipa na no da bi ompe no nemum nia opene se one mmoa ebeda nia entia ye ka asemu nya ne de ene yeyei nemum bia na obi nso hye ba bia ne yinua yiye oye saa pepepe hwensunsu aso aba no so sane ebe na nsunsu aso ne bi ma wo suntimesrew se waya wadwen se oni aboa beda me pa chew medinyame din pa ene esrewo me ba chew jai na nipa kra anko na aboa kra anko nyankopon hye da siesie Ewradi nyame huma mobo wate odifo enanwumre meru ahopa ofa enokre ya arehosem areho na one emoa no enhia mudie no one moa ne na no enfie dodo sei ena ne moa na da as be 1 year patron na ne moa na da sa patron da bi be 1 year mun man tena ho bi ena me firi ho ena me tu kwan na me ba no ela sa one emoa na da 1 year patron
Emwani nyina de pa na hwa ofa ndodo pa. Pacho yo odwan no. Wa fo odwan dodo. Pacho an. O sa wo kaka otrimu a odwan no ebe how many times and ane na hia na. Be 15 times. Makaya 15 times. Pacho an. Na akokoro nso Akokoro enfa be 5 to 7 times. Na ane na da. Pacho an. Oda wi a unu ho se waye sa na se oda wi a u feel proud say wajiwani ho asepe ho abao. Pacho David. Me ye nu wi metumi numi ho ha metumi gina ho na ma numi ho na metumi peja me san kura na ma bisa nyame se de na wo me so a entumi firi me so na ma hye no bo se ade ama ye we me hye no bo se ade ama ye me san nye biu ma ya mentumi esa me di days na ye me na ma days e ende ma ye by me mo 3 days me try say me jasa ade we 3 days no so ade chin ya enya ba utirimu a eba mitirimu a agesa meko na me paache wo adofrom ye nua ya ye ne twinkomo afei na utie dwumadi a ne nyina ne se emwa num bi e wasaase so a ono mo atwempena ono mo adeda akokɔ adanko odwan aponche na nantwie me paache sebe bema den ka hunu oba wode akonno bi na ekɔne nkyɛn emwa no omo he fa pa na huna ya na ewa akono omonofo ana wonom to ana de na timi ye akono se we de ma akono asore ma hunu abo nti wo se be mene no ekodi ahia papa menya sa odon bi mam wasa pacha we order se onna kuja pacha ada sikara na uni bi enti a ofa ba unya manu nti na umpe nipa na opem wana na o davi enyeska sem odo miniska ba na enyeska sem tra na mpacho se ka be manu anya ketekete aka be ba pacho davi ofa amwaro no anya problem bia ka be ba pacho davi enti problem no anya nti na ade ba pacho sala unu ho se one moada pacho manu me ho pa Lawson FM. enti ne waye ohonhom enka bibia nkyerɛw pacho mitumi dwene ho ase ka mitumi ka san ka etumi asem tumi kwana chia ka nyese ka ni kwan se ka men san koye sa die obiom nso me kan na san ba mitimi se daabi de mi kan ye den a entumi kwana chi biom ba na mi mfa ne se enu ahonhom we ahonhom sem ntimi di chinia stella menya mintumi nso anu so stella na ma adwen da so se yare inti edanu emu program so metie inti meti se menu abe ma bi so betena ha no kan de sa na kwa na me ka se se sa dia na ha me so inti because ma chinia me dwen me san dwen ba bia me san de ba ko ebe yi inti na ma ba ma bu inti meti mo nka no a menu abe ma den de ba ha se amoka se be yi na afi na me so makoma to miyam me ba nyina mitumi ba akora na mani age keke dia me kana makoma se den ebe yi ama me fa ne fa na odi akwa anyi mpacho hospital e bebre afi na mi sua adwuma na so sika kakra menya bia e wosa me de kwahwe sika kakra bia menya bia won akonno kakra wo yi a anije kakra wo yi a okoje wani on hawa edi aba eti mo na wo ye omsa no ebre bia chide atimi kohwese ebi anyinsen anase etise mpacho me ncheke ne sa ena ebi awo mpacho bi mu awo omuma na anse nipa mpacho dabi bema eti adumre ma me ma osima kakra
na ka bibi kyerɛ mamua na ɔmo ba no hwɛ odifo Elijah ne di nkɔmɔ kan se bebre hye bi no bebre boss abra ne bi bebre yes asuba monne no bi edi asɛm na wo ka kyerɛ ɔmo papa dia me ka kyerɛ me ma mo asisu ni sɛ mesra mo so obi ka kyerɛ sɛ nkɔ ha mesra hwɛ yi ne wa nkɔ hɔ wonim de ntra wo ka kyerɛ sɛ nkɔ hɔ na obu asungusu na sɛ wokɔ hɔ a dia beto na enye wiase wo hoi first na mingi ntum sɛ ahonhom wɔ hɔ ba dia atome no ma gye tumpa sɛ ahonhom wɔ wiase abusia yakwa hye video na ba abrante yesemi o kan yi sɛ wan fa ntu hofo na sɛ woyɛ wabrabɔ ne basaade a ene na wa afoto biara ni hono ma kyɛn ni abrante di tu dwai nti sɛ wan te ni yi a sa kokobɔ biem na tie na mmoa sɛ wo wiase kɛse yi na sɛ wan hu de wi abɛtoto niama na wo jeja ho ɛyɛ niama basaade a ene na wa wabrabɔ ne besi wi a egyina wo so ebese nso egyina wa so like video no na share na fe subscribe efma medin no ena na kosua adepa so man timi ke bi manage say macram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.